ya waji diga na ha said ya 2 before amanyo ko nanim say nansan abato wa wo akwato akoyi kandifo do wo mo hwe do wo mo nyi nyansa mesanse empanifa wo mbeyi wo mo no omo na eba beche oman bobre ebusua ensafufuro mo bete se esantemantam wo kumaso so ejabrantam ato eye factory bi mo a asem a edi aba no enye asem ketwa nsam no fufuro ka ho a amano ne nsam so eka ho ebie enana pe ma me fasida ema ODI electronics smart map delivery wey ani jumeku asoma say ene anapay mi ame beje Ahenkan Kaseibo ediama wo mi din afia ampofoa afa information centers a to apiti mo enye Ahenkan 93.3 FM Akan Kaseibo yo bomua ya jibebia anuti Kaseibo mubati anka ewo end time information center achim asanteman kwasiapia online radio ewo asanteman temu kumase Aluma Suta information center ewo jiwani kwanta God's first information center achim betnase Ochineti information center o yawsewro Kanyame information center ewo achim achikrum cooperative information center ewo achekrum die yesutumi ye information center ewo achim dwaha awurade na ye information center achim apreku gode wae boafu kojokumi eye David Ba information center dimpa information center achim asane kosiewa ewa kosiewa krom osono information center ewo achim esam abnaseman information center wachim abnase nyame ne hine information center wachim ofosukrom ena nyame asam information center wo achim krobase eye nidaso ne awurade Prince of Peace ewa strase Somoa Heba information center so som se twetwe ewo achim dan Intiamwa junction Peace information center wokokobe eno sewa information center ewo achim anyinase ko sam information center achim achiase keka no krobo eye adom information center Peace info biz watakrase tokuya ebutu achim odumase adwempa information center ojinanko jama north chidom information center ewo achim adubiase bono mantemu abapa information center goka sumnyame information center eye chirimenken nyankoma ase eye nanapia information center da kingdom come a police level asioko jama no bono mantemu eye duapa information center Achiase hini information center wa achim achiase edintrom ewo achim kokobe na dom achim mofram mempasem information center ewo achim asene Pisco information center nyina kotoku repent achim otopa royal achim teshima meje fotiase achim labikrom omega achim dan SDA ejapaye junction Mighty information center wa achim besiase obeg ewo kwabwadi number 2 Kataban information center ewo achiase junction ajoini baku fotum information center sene bangalo Oman information center achima yirebi ejasa information center ewo achem apoli afe Ghana de shemamba Kaseibo na na pay yadimo vemutesemuse ebusia ya Kaseibo no ase ana eye donkuma wa Ghana mrasebe defie na mde omuso ase minority leader wonu kro ya mrasebe dwani a wojem de madesha one watermele south constituency won manyan for Haruna Idrusu edi atu dwa ya wa ba mane echem say National Identification Authority NIA for any Ghana for di agro bi agro no eya agoboni a ebese Ghana for abrabonti wo ka chom plenye prefasiate e baby yanka bia hyem yansoma wo som kofa Ghana card emra ti soma de Ghana card abade aban omunyina ka bom de Ghana card abade a enyo mo hwe se Ghana ni babia nso benya Ghana card ni bi akura onibonyan for Haruna Idrusu echechedi sem one wo ba ba mu se was finance minister Ken Oforiata interior minister communication minister wo munyina nkan bom na ehihye ya hodro ni gina hodro masie edi afa Ghana card no mo mbra na hye bedefie no mo mfa ho nsenka ye embra no mo trantra mo to so ye kokotako awa mo office hodro mu na wa mo tre honum na mfifire etinkofo abontinkofo tempenti kwa wogina line mu
so omo pe Ghana card dia na chese adwuma no wo mu hu di omo pe so omo kire nti wo mu so mfiri omo office no mo mbra na so bedwafie mbe kire msane a Ghana card hu dwumadie eko onimanyam for Haruna Idris to aso bia mu anu wo chese hwe electoral commission so ye ka se wono so akika ni omasi ani a wo ba be hwa akwakoye new voters register na voters register se na no ada ye foforo osi an ma me Charlotte sai ne nkofo wonom akeka omoni omasi ani a wonom eba be ye mami Jane Mensa mum Charlotte sai ya ho na free so dada Jane Mensa na sese wote so ti Jane Mensa na pamfo wonom beso omkeka kanyomansi animu no mo sa be ye register foforo ekoto eye 2024 abano ti ogbom a kire obia se de ekokoso ewo sunsum ene eka ne sensuma se enono. The matter of the national ID card and even the contemplation of the Electoral Commission of Ghana to use it as basis for registration or for the conduct of the 2024 elections makes it a democratic imperative that every deserving Ghanaian has the national ID card. Any failure on their part will throw our democracy in jeopardy, and therefore the matter he has raised in many areas, that public good must be made increasingly and easily available to the Ghanaians. Then my final one leader, I was a business committee briefly. Nipa wuti ninkai. Aha, dem nipa wuti ninkai aye. Minority leader onibonyamfo Haruna Idrisu osanso to asobie mu a na wo kire se afa Ghana ye problem pa we wo how oha bebre wo ha no ha ba ko de se osoafo no na hwe aroko cha ne nuane nsam so say ayi no you planting for Akan Kaseibo signboard and pictures ana why minister ye de man se hwe na anuane embusu se tam no de Sambod osisie anu ntu wakacha ne se onye adwuma ne ye na ono kra no sambra na sebedwafie no me kirechem de nti asesei wo mo nya nkukọ nyamfo no wo madwuma na to ape na ebi mu su se an o nya mburo ebi si enya se ti Haruna Idrisu se wo mbra no me kirechem de nti asesei nkukọ nya hu nsam no ato ape Ghana ha se ye no so o kirem se. The simmering problem with the poultry industry in Ghana. Poultry farmers have difficulty assessing what they call poultry fee. I understand that a number of poultry-related businesses are closing up for some difficulties with the business of poultry. Mr. Speaker, we are already an unacceptable net importer of poultry when we have capacity and capability to be able to produce the poultry that we need. It is my recommendation that the Minister for Agriculture will have to come and brief this House on the state of the poultry industry in Ghana, the challenges and what we can do to assist, because, Mr. Speaker, it remains a major source of employment apart from satisfying the protein needs of Ghanaians. Ahenkan FM. Nipa wuti ninkai aya minority leader onukro ya mrashe bedwani a Jidam de Madesha wonom Ewatamale South constituency. Onimonyamfo Haruna Idrisu. Ghana de Shimamba yetwa anapa no nsia Akan Kaseibo no eso. Enche biaka to na bro. Na ani pipi amanyoko na kwa akoto aba. Akoyi kandifu ahodo mbaba behwe bedi eye party no anim. Ti ani obi mo pre national chairman, national diabend treasurer. Enya sam ketwa national secretary ya wo adadafo nyina bi so preko ya enya sam ketwa na sa dwumadie ya wo mukọ akodi agya wo boaboa ho na anu adai na wotwe ya mu na wonum kopeke forms bi kopeke wo forms no kra no ma close ya obi agene de awie na anumo ana nsamtwani ba kwa waje hini Ghana ha no kro ya yasamfo pani edema insight the obokrata owura kwasi prat junior wono so edi atudwa wo chese new patriotic party NPP amanyokuo no momo mfani se dia wo mukọ akoto abato wo mukọ akoto no ye agrobi keke no mukọ akodi anase mukọ aba eyi party ni nko animanimufo oda bi ente sa wo mukọ akoye animanimufo no
wɔn nwene nkan hunu sɛ ɛyɛ adeɛ nso sɛ ɛyɛ Ghanafoɔ na sankɔfoɔ eba abɛdi wɔn so ɛno nti wɔn bɛyi akandifo papa nya akandifo wɔkye paano akyi bom ɛma ɔsɛ kɔkɔtɔ abam daabi ɛnya akandifo a ɔbɛkɔ akɔtɔ fridge nya akandifo a ɔbɛma ɔka nya akandifo a ɔbɛka sɛ matwa asase wei ato yantam kɔkɔfa esi dan si so ne kɔtɔ abama me daabi kandifo papa a ɔbɛtumi de na dwene aboama party na kɔ nanim na sa party ni kura ɛyɛ bibi na mo ɔde obetimi de na dwene ni nyansa kyɛ so empendifo mo yankɔ ni se na se ne yakɔ ne de emu ohun Ghanafoɔ bibɛfo yɛn nyankɔfoɔ biam de sika sebe agi wo muti afanti wo musika nti wo munim so mkyekya kɔfoɔ bɛto abade awam se da bi san kɔfoɔ de ɔmbɛba bɛhye Ghanafoɔ sika ti ɛyɛ owura kwasi prate ɛde ato delegate anim se delegate foɔ na aka hɔ agyegyagye ne dɔɔso sɛ wɔn ntwa so mtwitwa mu nsam so na wɔn mpɛ enipa obetimi aboama party na kɔ n'anim na ɔtɔ ne kasa na ɔkyɛ sɛ hwɛ wate sɛ wɔn keka break the 8 Ghanafoɔ kura deɛ sa break the 8 na hu hia wɔn o deɛ hia wɔn paa ne sɛ benya nkɔfo a wɔn adwene ne gyina so na Ghana nkɔmɔ ya kankan nkɔmɔ a yɛdie sɛ Ghana yɛ den no sa problem asem kese ada ho betimi asolve ti Ghanafoɔ deɛ break the 8 ni nyoma asem ti so mo break the 8 deɛ ne Ghana yɛ break ti omo hwa solve case no omo solve na Ghana yɛ aduane sem bu yɛ so ifu wɔ ba fam ekwan yɛ yi we suku enkwada ntete nuase bie ma Ghanafoɔ be hu sɛ kɔfo yi abombo number ti omo nya break the 8 no omo nya adwuma afa to aso bie mo kyɛ so omo fi sɛ obi a wɔn kwa yi empanifoɔ no party na pedabi wɔn yi ama Ghanafoɔ sanse so wɔn kɔ opposition so wɔn wɔ aban mu o Ghanafoɔ betimi ato aba ma mo bre bia ti ɛwɔ sɛ wɔn hunu sɛ se to aba ma ma saa national executive ne hwan na wɔn kwa yi no saa kɔfo na sa bɛba bɛdi yɛ so ti sɛ ukɔ na akɔyi kandifoɔ papa se ebɔ ni din so wɔn bɛyɛ Akan Kaseibo president ombeyi agric minister ombeyi hwan kra no a unim se wadi kai ayi ni papa dada nti Ghanafoɔ mre enu nti omo ndwere sa ne omani nyina honom fa ne omangugu nsane ni enshansa na so omo je fridge na wonom age aba na omukoto no ehu sunsunso beka Ghanafoɔ nyinara ombedi nkunima na so bedi nkunya no ho asem na America omudi nkugu omu opposition no so yesi omu boy ho ba omudi nkunima ye de aban tumi ni na ekohye omu nsa de aban sika yi na ekohye omu nsa se sika no de di be sika ti do na se di be si hospital ho de gina nia MPP for ya ya de fa Ghana man ho Ghana ni bia pese ohu na so betwa yi bibia oye bibi se ne ebe ya omu ebeyi won aba omu ho kronje no omu ni mu nyansa no omu adwene mu do na bi ka so ye be break 8 e bi si wo wana ye tv break 8 ni ade ni nyina ne fapim no pa ne 2024 abaye kotu ani ababia ya to ne pen ni ehia e bi no mo ha wana ye kotu ni na okoto abama amano ku obi a na so obi a oba ombenya ejanan bia ehia no obi o ha e krasi ote no ensuo kro odum no ko de nantwie na anu nsuo obi o ha ne ba school ko enkoyie obi o ha apomuden yare bia kana to ho obompa yesi benya ban bia woba obetumi si hospital fakwoti obi wo ha electricity ya no pe we no ni ade a ya ka madam for na say we bi nua wo ana say ye nso no nhwe ya so hwe na osofo ba ko ka say so behwe ya na be dan ye nso hwe we ayasam for penny de ma insight the uba krata no samchoni mapapa ntise so de amanyosam de waje ayi no waje abosuko ba Owura Kwasi Pratt Jr. Yamfa Asedama ODI Electronics. So we TV fridge, deep freezers, gas cookers, blenders, kettles, washing machines. And then yama papa bread toaster, chest phones, iron, dear home appliances be obenya ewo ODI Electronics. Washing machines, say yen senior ma biem. Wash na onum sa waso bapa na wusi nyoma ene ya mesra obeka se na wash machine ase mbeto ene buade ne be obetimi ato pa ebuofo ti ya bra Ahenkan 93.3 FM ha ubehu ODI Electronics ya wachem abo frɛ 0550 900 600 0550 900 600 and 0546 557175 0546
557175. ODI Electronics Smart MAP Delivery. Fastest can I say delivery agency what atemada ene nempatemo. Enu nti se wo po bi ato aduane say delivery for bi ato aduane aduro bi provisions say person odi dwabra okọ be di abro cylinder na wo gas asento person okọ fele obekọ akọfele ne kofa show aba ti wo de frɛ wo mo keke baabi a wo bia odan aboabo asane so aduro manso research say just pick a phone and give them a call. Ofre wo one beba frɛ 0557 479 922 0557 479 922 and 0540 228 282 0540 228 282. Nana smart MAP delivery for entry and come. Sanso and Ahenkan 93.3 FM. Upasi abo wade ton dia hu dewra. Die hian sa beba Ahenkan FM ha. Na be friend marketing manager. Enyoma no ya beton wo fie ha ma. Ti ubehu se ensunsuanso ne ye adwuma wo store ho bo se kwofo ba wo show. Ti bibi bia oton. Dia wankasa wo bia obetimi abọ hu dewro. Enkwa bi obi company but we say confirm ma wahu oba ye bebo hu dawura ma wa so wa wotro se nti fabra obi akasa na Ahenkan FM de ne se mo raise ba no ba ne dia raise ne so ye be ye wo ho ene o package e de amount enu nti frɛ your marketing manager e was 0244 290 093 0244 290 093 Nene Ahenkan FM marketing manager entwetwe enkomo Jankwa yanim ewo anapa no nsia Akan Kaseibo no emo ema wede ema wo eye pa nenso sa wo ba na sa wo ye oba na wa am wani ankwa ne ho obetimi asai na afi kura dia bo wanum enu tu be piem awachema boabo a Achema Bobo Presbyterian Girl Child Fund Club enu ada wo mu di dwumadie bi ekyerɛkyerɛ emabunu no ema no tutu sukufo no sɛ wo ntwe mo ho emfiri mprowanyin sɛ abusua emprowanyin sɛ so de otene ba bi o ade ba ko pɛ yɛsɛ enhwerɛma na twetwe nyomba ɛyɛ suhu nsanwam yɛ nkwada nkete bɔge dura na adwo mo so mo nda na mo nan yɛ nan kwada kete bɔge na ne nan na 4 ubebie be sheet na 4 ebi mutite moduru amabi chese ohu de nipa dasani eje wasase so ade ya unyi a wo ware a ubetimi a filia ya gbo hu dawura abo kwada so mo nto obobo ansa tu nsa wam na nti ene ya tumofo papa se wo mo hwed wo mo twa mo fi sade no ho na mema na aba no eye nkwala abone ene ma na aba so nkwala abone nti obi antwe ne ho efiri nyonko ho se na be ya adesua ne momu a ewo se umu wani bre ho no betimi amu wani abre ho na daache onso wasebi afata na dwumadie na se achema boabu kontihini ko bi Brim Central Municipal Assembly Girl Child Education Coordinator achema boabu Education Circuit Supervisor wo mu nyina ko bi na mo nkyerɛkyerɛ no yentie bi Abusia di fidie ena ya adwumanti atiatom na ohima enso ewa achema boabo ha so editu dwa ya na ono so etu maamefo efo se wo nhwe na wono mo njai ayi tomato ede no moto na owusua akoto awoto so enan so ede enkyerɛkyerɛ wetu dwa dwumadie ya na yedi tama headmaster bebo mamane no eye medde fi se aboabo yeti bia ewo mu no ni kwan se ye ma ebenyin ne de bekwa akoye nsɔhwe fi se ye free ha na ye koda ti de odafo be ye na se ye nso ye bi abatan no so ese omodro mofra no omodro teacher fo no ama on atimi
ahye omma ama won abatan no yesrem munyai entomato munyai ayeko munyai enkwala mufom adamfo mufa enkwala na adamfo ama bibia omu ebebisa no wankobisa na adamfo ama na adamfo na amfa na nkoti bi abone mu ama wanhwere ne nkwa school fo no asa munyina mutie mawofo asem a mubekọ na monya asomudwe na mode ahyem maame no na mode ahyem ho ane mumma wei eye na hema wawo achim abuabo na owusua kotu awotoso enan na emofra wonom so abuabo Presbyterian Girl Child Fund Club fo kotu omfo no omonso di say to yamani boni amasafo a enim ya wo yi America so wo ba de biara da se wo hia de no ba wo nchen emi de bi so kwa emi ma mi de bi ko wi anka eni se ya me se fi mo se e wo se nya ya wo fa de man yi ya emi so situation ni se o se ni ya wo fo no e share your problems se ni en se nko pasa me se o ya wa sa o yo ba o se ndi o mu ni se na be ya enyama fi mi amba wo ni pediem na wo sha atade a se pata se oba wo sa wo shi ewe se fi mi se yene mbema ni diago no mo ta se bia o mo di o mo wan si be dada o si e boy ma mo ye papa ma ne no mo ya we se bia yen ko pam bi ne se na sua se nya a chere bia na obi bi na o so bi o ma na o se na ko se uye bi bia o so ka chwa wa o ni kwa se o ka chwa wa dan e so be ma o boy e de mention fi ke oye akrana hundi 20 years ana o ma me hwewa enye se ukofa employee se ebe abusuani se bo se ne ye ba ha ye be sina ye e fa